ebebo enkomo na enkomo a ye ne bebo nyina no moadama ya na mwaka ya hye ne nso se ya dofo ne aboafo nso ta ya chipa nyankopon nhira won oba pa akwaba ejo ohote sei me pa choye okay ya de nyame ase se ohoye odi de se mawura me de akuata ya bie wa no why me pa choyo akuata o ya ata na ya do to ata me pa cho me ya ata o ye panyini ana kakra me pa cho me ya kakra where die ni me ya fantini fanti kru be so na afri me pa cho me fi antiazi odumase me pa cho ai ukro ni din so ye me de antiazi odumase okay very good na te he me pa cho me wo afijase adensu eja me pa cho ai na o betena ho cha na ye wo ho me pa cho adwuma na de me ba ho okay ena wiai edi asem ene de wa ba yanim ha hyase entu nsin finfini hyase na fabra na afi yenti wasem yo me pa cho me ba me fi bogoso na me ba afijase adensu eja na me behu abamu abi a ye frɛ no kwabena asiama ana o si na niji me hu ana me ka kye ne se me de baabi a me firi no me ye yonfo ndi so onim se tena na one me betena no so be ha me de a ma me ntena me ba bi ndwen me hu wo be hu hwan eye kwabena asiama me pa chan aha enti wo ka kye me se o wo nya me se de nia me hu no na me so wa ka mate esan se me maami afrim a minimu ne da nti sa wo benem betena se dia woni mentena se emmobra nti me no na ete ukotwa blogger me no mienu na ekoba babia me no se ukoye adwuma na minimu a adwuma no untumi nye nyame ayado me ne wawo abaya ye frɛ Gladys Boatima waja akura na afrim nsem beye 1 year ni meja amaw banche ne nyoma me no dua ye nyina wafa ni nyina di wa mame nso me pani yiye nti no matuma adwum na metena ho nti wo fa akura no ana wo sei wo hu na ache nti me fa ne ma na one ne nkoda ade achi a wo akura na abreme ana me de akura no ede ne ma nti ade achi ye no ebo beye 7 mu na mso me frɛ wo se ade achi nti fa akura no ma me na me ndwale no ana wo se wo de akura no akoma wo fa nti me dem nim se ya agro nti me manso so nti edi be 1 month no na me hwa asem a wo ka no eye serious na me call wo fa ho na me ko to nanim se wo fa kwaku ban wo fa asene de akora na abrew na me nim se obaaye no obeka ne ewom bia a kirew enu nti ena me de manso so no nti mi amaba me beka de kudie nti a ama akora na ebedi wunsem a kirew ena ubisa me na meka asem ewo mu kire se wa ofa aso na akora no wan kan chem se o ti akora no no so one ne koda nti wo de mesre wa akora ni so afi no wo 2 years nti fa na mame na me fa no ko se nya me ya adum na se o pese o ti akora na ni fia na mo ate no na akora 2 years de oni mo hwe ne wo fa ka kire me se ono de oflamanso ntomanti se me so me ko me fie na se manyi obi a oflamanso ntoma me nkofa ne mbra na ya ntwo manso wakora no ansa odi akora na ma me na why ne ka sa ne wo fa kwaku ba no ana me ka kire ne se kwabnasia ma wo fa kwaku ba me pa cho an ene ka kire wo sesei o ka kire me se me wo bi a obetumi ne na atwe manso de a ono oflamanso ntomanti se me so me wo bi de a me nkofa ne mbra ne ya ntwa akora no so manso enti papa ne ka sa achem na mso aso we de senkanya asem bia nka wo ka se me nkofo obi oframa nso na mnu se me maami afrim mpo me nim no enti me papa nso obogo so enti me papa kura no wonim ne eko enti mesrew fa kura ne mame ena no wo fa ne se won fa kura ne mame enti efiri ho no me kwo ho a na no wo fa ne me ekuntokwa se adenti na me ma ba ho aba be hwa akura no na afase na kofa mbe kuruma na mka chense debi na ye me ba ye friend ni matu papa ana de me ba ha a ya blante ne fe ko fifata o
ono kro de me ba ha na yentam tiye no wate no ho ase a owo ne ba bia oye na adwuma na adenti na wa ofa ase ne de ni ode ye mene nye wonim ne ekwo nyina na semsimi ntumi ne ntina adenti na wo so wona meche saa manso no na wo mba wa wo mu nkura no omo anyina bi ko SS nso nkura no wo maame wo bodomase na wo watumate me die 2 years edina atra wo nchen wa ma mensurum ye me ya na wo ka chem se menni abusua bia wa ha enti no kwan a wo pɛ no na ade me befa so ana me frɛ me papa na me bo na amande na papa frɛ me se me mbra enti ma me kɔ ye kurom na papa bisa me ne ewom na me ka kyerɛ no se me ne na agyae enso so no boy ne se obekume ato atwene enti omumbla ne enso ovu problem ni mfiri wo na papa se se ebogoso ba ase no ekwan wa enti se saade anka mensambla ne emeka asem ne boko na empenimfo nhwe ne bibia enye fan me ba ya asem no saa na tie meka bia omosi mibusiani ni ha enti me de matoma adwem na mete ase se adanso agya me wei be mo bebe mabla bom se me wa awo no ablante ne se mekun wa beje me yere enti mekun enra dwe ye kura me de asem ne ba hai me ko ye numre no me gi me duabo na amanfo bebre ewo ho sister no eton na aduane eye sister e friend Cecilia oton emu wadanso agya na odu ho no na sister ni kosuasi ho na oyi bi ana ode bo fom ho na obo medua nti sister no kura eye madansi ni nti asem no ye de konfo amanim anyeye ye de konfo dolanim ayeye eja yawo ani kwaku ba akofo ma kan asem ni bia boy ne sese me wa no so de ani aduane de enna ho ne nkume ntontwene nti mesira mo madawo matiefo mo mboa me na asem wei bibia enya fine na onda ne duane na makoma entom yem ewo brono amete so esanse menya ahota wo brono no so nti se obi baba wa bla bom kura na problem bebre menzo me yayon fo me ni obi ya ewa denso agya ho na me wo no nti mesira tiefo so mo mboa me na asem no bibia enya fine na mo mfa akura no ema me manu asi edi akrata atwro medisi hachi amupi tete hodi ni bia na no nso asi kriata akrata atwro ya wo twro de ama Otecfm edi afa kwabresi ama ho ya wo no free afidase adansu agya okay afa ya kriata boabe onni kwabresi ama mwatna mfie sai me pacho yatina 4 years me di kan ne tina ye no me fa fruto aso mprensa ne nyina akura no me nya omo nti metumi kodidi ema akura ba ako etoso miensa no okowu oji abonten ema me fra o maame no papa ka cho mo se me mawo ba ya akura no me nya 3 weeks etam na aso mu beyimi abafie akura na afrim na duro no mode maano no ano ode ntama akura na afrim nti omommoa me no muntie sika no na mentumi mblafie o maame asem o ka chem se ono de se sika no no ne ba no obi kura o monfa nbetua se sika no e maame nti kwan ya me fa so a me ko ogi ho no me fa sa kwan no so emra ana me frɛ me papa ana me de tu na nim se asem se na ye de esi ana papa de phone no okacham se me fa ma di phone penifo nurse ni no na me de phone ne de ma no na one ne ka sa se maame me na ne ba ho no na wa wu no so onwu ye ne ba ne sen no so o edro ne de ma no na eburo so na ma akura ne firim na papa ka cho mo se eni omo nso no sa akura no wote asedi anka obabetua sika na yi mafiri mo ntumi nhwe se ne ba me ka kwaka obi man so enti se sa de a na se ne na ni wu ye na ye edro no enti o kwa yare sabia ma akwada ni ko free mu no sika esese krache ne ba betua no wa metua oni na nyem awato asom prensa de edikan ye de na akura ne wui ne edikan no me kwahwe ase na yinse ni seye de toso mi na ne toso mienu no eno so mesi nioma na me kwahata na no so seye na toso miensa ne ene de mewo no na me de ne ko digi a akura ne ko free na de otoso 9 ene de wa wui ni otoso 9 no ne ma wo no mpo ni otoso 9 no minya 8 months no ene mpo na akura na e ba force nti
sɔfo bi ɛna ɛboa me na ɔma me nduro ɛna mede wu akwala no nti kasa ne ninja mu nso boy na busua na ɛyɛ ne maame ka kyerɛ me sɛ me yɛ fantini nti ɔmpɛ me yɛ mu ba ana me sisa ade a mate nti me wu yɛ no busua ni bia nsi hɔ ɛka ne nua yɛ frɛ no kanka bi hu ɔno na ɛba hɔ ɛna ɔbɛhwɛ me na ɛka ne nua bɛn ne nua baako yɛ hɔ yɛ frɛ no kanka bi nti ɔno na ɛbɛhwɛ me ɛde mu ne nua ma brɛ me kɔpem sɛ akora no enyini ye nti ono ne ka kire o maame no papa se ade a omunua ne de me kwan o mo de me fa so no omo ba no se obefa me no o tete mi di mani no omo nyina hu kwan o mo de me fa so na ono o yiri ne bi onfa ne yiri nkotwa blog nanso mi nua ne de o de ne yiri nkotwa blog nti ababa wa ne de wa bre nti nya wo ba ne ye no ma mo ndi na chi na mon hwa asem no ye de monka na se ba se ye de kɔ baabi a me magina blane edi asem no edi ama eye akuata esansa akora no wabrɛ na me nua no nso so no ɔde ma afa kwan bebree so ɛna kanka bi no ɛde ka asa kyerɛ ɔmaame mo nti kanka bi ka kyerɛ me se baabi bia ede asem no bɛkɔ no obedi ama me esansa ni nua no kwan ɔde me fa so no na ni tuam ohun ni atai wadi nki anyem baako wapɔn wanye mienu wapɔn ni nyina mu no kwabena sia mama me ka kyerɛ wo sɛ oyɛ mfantini nti ɔmpɛ oyɛ mba wabɛnyem de ɔtɔsom yensa akwada no wawo no ama yare abɛbɔ no wode na ba yare sabia ama akwada na ba bewu owu wieyɛ wafrɛ wo mo momfa sika mra ɔmo se ne nka abɛka gi abɔnten yɛmfi na wasa akɔda hɔ akɔnyem de ɔtɔso nan edi ama kwabena suama edi enko ata edi entia me pa cho one de enyamia enya wana ya tobo ata tie me eye de wawo kai ena mi gina so na me de abusa wasem wawa no asem kyerɛ sɛ krache no woni ne tie no sabi bi ni hɔ bros en wotwa uso ni mu na watwa enti bema ne ye den wo blocks ni mu na won so aye den se mu ko moje blocks pa wo ye den wom me pa cho ye kodru ho na ofla netie na na ono no eboso a na obra na me nsusu ma ye den na ma boso na ma peja enti me no se ono no na etwa me boso na matwe na ono na yi na odi akwaku ma bo nti memebo a na watwe na miama yi e de akwa akosi wo ti sa na wo ye me pa cho an ise bi ni ho ode wa bedu aba nche ode wo ye de keka ho wa banyim de edi kan asai uhu ni suban de etoso mienu asai uhu ni suban de etoso miensa onyem wo akwada na be yare abewu o metua sika kra no ekoda na ebo achi bidin uhu ni suban na wo se ekoda ho amana nyem de etoso nan adai ata wera me pa cho satam na menene fa afuro first one second one third one no na onda se suban na di enkyere me nti nania o maami kan nyina no ono kura ka chem se ono na epe me na obefa me nti on nanim kwan obefa so obede obehwe me nti nya o maami na obefa me nti nya maami ne beye bia no e maami nkasa nti ma e na mo ne ko ha dan maami nti menene bewu sa ne etoso na nya ye frɛ no na afia no ansa obede se suban na di ede kire me enti satam na me wa akora na me kɔ nwa ansa ma beton me nyim no na me start nwa kɔ nti me kɔ nwa na na dra bi wo ha me kɔ a me ba fie 12 okɔ nwa me kɔ sesa nwa ewo ensuo bi da ɛhɔ nti me kɔ sesa nwa na ade achi a na ma ton se de be ya manya bi na me nso me kita baba ya ye frɛ ni matu nti me nya bi e de kɔ hospital na me nya bi ama akora no e de akɔ school sa nti me kwa se bia menya 4 million na me de bia akɔ takora ne nyoma saa akɔpem se me de wo ye ade ne ma bi ya amoamo ho saa ata ma bi moamo pre oyawo e de mamoamo ho hwe uti hoyi yimi free so wate fa de to so wo ye odefo ade arofo ni ade hye momra fidie no so na mmehwa aba ya no akwada kama bi o akwada ne ho fe fantini aba ya tuntum onkeke ka nioma bia wo nanim
nanso momehwe natural beautiful the beauty is beauty so wo hwɛ awura nanim a tuntuntuntuntuntuntuntum monhwɛ nano na monhwɛ ne hwene yɛsa nani ntam wo hwɛ body no a baabia soso wo yei bi dia mepei wo bi wo sere yaw ɛnde mepɛ no kora na me ka kyerɛ wo no wo no bi wo hwɛ no sɛ wo gyina hɔ a ne sere a ɛsere anantu a anantuo ɛto a ɛto ɔyɛ ɔdɛfo adeɛ fantini ba na sebe hwɛ de akɔ akosi ɔno a kyekyere ne ho a de ne ho akɔ akɔto bremu ɔde ya momia nhwɛ adeɛ wadi nhia wo baako ni matu meboa mebacho penini ye bema ye pani wo ho ɔno yɛ bɛɛma enti sese wo ma yɛ sɛe ɔmo yɛ miensa ɔne mɛɛma dodo sɛe na awo miensa ɔmo yɛ miensa ata akuata wawo miensa ɔne mɛɛma miensa ɛna awo akua ɛyɛ deɛ di kan no ɔno wushia no we infante ana asante me pa cho ni edi kan no wo mpapa mo ho menim ho bogoso ho na wushia no me pa cho ho no ayede na ni jae me pa cho enyamia me ne boy ni enyem ye no me de na me ne nete wo na I say enda me na mini ho kura me ko me sister ba ko wo ye kan sen kum ayi ye kan sen akuropon na me sister ba ko efrem se me meboa no na onye na ayi kakra bi ntimi ngba center na store anu ma no o ye program kitua bi nti wo wi a na maba nti me ko ho no na me san ba machi no akra no be yale e wo ho na me de ne baaye ti me baaye no menim ne ekoso me bedu ye no ana me ti se boy na me ne e wo ye no ye ko bi se okọ bogoso kura esbani hotel ko ye adwuma no wakonya ge bi wo ho na me de okaye no wo ba ye na mbisa ne se e ba ne sen ana wo se eye brono na ye wo ho animpa na mo brono no so no ana to nsem go ma asum se e ma ornament na ebiem na me no me kan bi ya anya yi e ma enokura be bo me yale nso meti ase na metena mba bi nti ni atoso mienu anti first why ne de oso akonya oba foforo enti wontumi ne wontena biem amanfo atutu nsam agu na asum se onyaawo ene ono nsu jaawo na je se ne wo dan suban bi adia na enye nsunti na ma amanfo tutu nsam gu na asum se onyaawo ata me pacho enye sa na ni atie ni boy no ankasa de no kura nyame anim me no na ono ni nsi mi pese bibi sei nti satam na ye menua no madanfo ne boy no na esa na boy no oni ba bi da nti yansu ni yesus asa no asa ye ne ye nua no mema na na deden no nti o boy no so be da menua no mu ne nchen nti me de asa me ni mo hwe nti satam me kura na me nan nti na me hwan gum nti me wo ho ana da koro na me yesa me so nti me nan no se basa na agi ye pejame na se metumi akwadwo nso kora na metumi akwadwo nso nti me da ho nti me ti mani na me hu se obi si me so nti ho ana me de be hu se eye saa boy nti e ma so sesei osi me so na me nim adakode nti me hu se asa wa yi me hu ana na one me ye da eda nti na me hu bi da nti ma me fra me papa ka che ne se ade se ne ma ye den ma hu nti me kra obo akua wada ena woten wo nam se obi siw so me pacho anti me ye se me sola kwadwo nso nti de bia ye beda ye be so no ne yadum light minima adokude nti ya yadum light no ye beda ya ye so light nso ebedu se ade bechi ana ahomachi mu wo na obe so se kwadwo nso no ne yadum light nti me kura na me nti ase nti echirei ena me be hu se boy ni simi so na me se nti san de bia ye be so le na wadum light ade se na ya wo ye nti a
eya wudum light enti ya wodum light nde be fawo yes odum light na no dia be fa me wabra wada ma da enti wonso tumi da wabra be ma be fawo na wonte se be fawo me pacho ehon na me kire se satam no na me nan aza na yeko school nti yetutu mrika sa me de me nan ko si bonka bi da Matias ya me pese mi hu ne se na utumi da ma be ma fawo wabra na wo hu se be na me hu ana mensu na mensusu na de wi aboy ni sifa ni yete na ye emafo ne da wo nti ni ye de ni yensusu se obeye saade no nti me kula no saa kula panimu no kula me kula menyem no awabla na me kula na minim saa tam no so akula menyem no na mebu mi nsa fa ho nti na minim nti me so saa tam na wo ho na me nan na me nsa na ho no nti ase na me nsa na me nan na ho no na papa ye se o ma sole ho o mo ye empaibo bi menko ho enti bema na de ono wanse ope bema ne de wanse me pe moda no adum light afawo na wa afa me ene ode nyemo de odi kan ode nyem ne edi kan okay enti me no o ka se ornament na bie mu no me mankasa ena me ye de me firi ho na me kope ba bi fofo kwota enti na me ye madwuma ewo ye ka ne sen baby a me ma me nuanom wo na ekuro bi wo ho ye frɛ ho apia nkwanta nti na ho na ye de me wo ho na akosi ade no nso toso mi no nti ho no ana me koye me wo fa ba ku wuye ama me kwa ayie no nti me kwa ayie no na sa boy na me ne kwatena ye na toso mi enu no boy no e ka kire me se me ne ba betina no me ka kire ne se me nu obi nti se so wo pemede a o ma ye nko me papa mo ni nko hu omo na me de ka sa ache no na nukra ya me anum be ma na otoso mienu no enye se be ma no na efiri ni pam se ornament na me de be ma no kofi a me papa se ompene so ma me nwale be ma no nti me de kwa me ma na o ma ya miensa ni na me kwa me papa se wo mpene nti wo be ma no wo ba obeka sika kase a wontumi nye den entua nti se ba ne sa na be ma no susu abemu abu na waja machiridie nti enye se bia enti second one we na ye de no no nso jai second one we no me sister pani wuye ana ye ko ofie nti ye ko ofie no ase boy no ofela de nti ye ko ye no ya na bi wo ho ana wate no ho na oto nti ye ko ye no ana boy ne de ono ne ka kire me se ama o papa no ma me nyina nim se menene na ye de etie nti me papa mo nso mo nim ba me papa se ompene so ma me wala ablante nti na mo ma me ko bisa am papa se aden medical first one second one aden nti na second one so aba am papa se wonti ase me de nia ekoso no me nti ase nti se saade a one na ewo me baaye menim adakodie nti a e ma ne ye den eye sa nti mesre no se bibi wo ho a onka nkyere me na ba tan bi ani ho a obewo ne ba no se ompene me be ma enwale ne ba no na me kan ye me koka sa asem we ne kura ya me papa ka kyere me se me mesi oye beifo na me so papa enye sa me nka sa na metumi ehwe me ho se abaya metuwe me nya abaya bi a je se me ho otan bi ena waka se bi a me ho otan ti me kofa be ma sei enti wo se wo mpene nti adekodi a ewo ho a nti wo yes ade no me de mami hu adekodi enti tubu o akua in short second one nso o papa na ampene second one de papa na ampene so ena ema ni dijao na ma ye jaye na so don so ne nawo na ade na ni nyina no che so ne nawo na wunya ntobo ase na wo unim wo ho bambo unimbo me fa chomi okay afa mi ehwe third one we dia wo na wuja no eye den na wuja no me pacho ni ama mi ja ni nie se satam na me ko nwa de hwe me ho kopem se me wo ye no me wo ye ni nyina chi no 1 month na me fa akola no e de ni hwe machi e de ne ba adwo ebedi pae nkakran na be ye dey wo joso me ba adwo a me baji awawa ye e wo adwo na ma ton na manya kakra na me de akohwe nkura no nti edu ye kan se ya wada ni kwasi ade bia na me be adwo na me kwa fidi ase na me fa cabbage na me yese nti me ba nyame makoble na me de aba no na enu wu bedi o me be ya aduane se de be ya wo nso be de ubenya bia di me de se me ndwen bone na nkura de omo nim
hwe nti no se wo ba se de be ya wo betumi anu aduane ma akora nso so so la wo benya bia di se o ma akora aduane di a onkodwo obi aduane so nti me na me fight se me bre me ho edi ahwe nkora no kopem se nyame bebie kwan a ebi wadwuma be den ebe ye yie na yetumi di aye de edi ahwe nkora no nti edwoso no saata me wu ye nyina wa amant ni nyina me wodan mu no ne nyina na me botire nti ya amanfo ba me ho ofie nti akura no me hwe ne kakra na makobotire ni kakra wo so na makohwe no sa nti wo frame se wo master James se monkoye adwuma wo bomfa nti wo ni sika nti sika na me wo no me ma obi na fafa ka na fakọ na wo ba na me so se we de asempa se wo kura wanya adwuma ekọ na me ma ne sika se je na fakọ nti omokọ adwuma no afa de ma hwe ne mu saa omomba nti abua na do 11 omomma ye nti me friend bi sanso na adwuma banku na afa de wa chesei was ye ba ye bedu beli nti ye ba na mso yu wakasa amate nti oba ye no me ne tira ye na saa de no ye bi ma me da oba ye no wakọ chichi fry no de blem na msi na ne de wampa na wo ya wanwasam sei ade wo nto obi ma me da ne de eba asen a okoto we ama me nti wo ba na mso sesa ade a ja wabedu wabre nti ma me nsanso ma na dwale na wo wi a na ye nyina ye ndi aduane no na da na wo so aduane no wo to wo de ne mi so se na wo de no we na wo so wo de no wo ho nti wo ka jim se wo de no wo ho afa de ase me kasa no ho a na wate ama me me kasa no ho a na wate ama me me de se me nim ne ekọ na me se yo ene me ndai ti me didi we na me de me daaye ti me daaye na mani so ti me na me se o me sole na ma kope ba bia akodwo nso me sole bia no na boy ne nda ho nti dade anadwo no so akura ni sun sa me so minima de kodie nti akura ni su na me de me ye me sole se me ko bie puno no ma akodwo nso afa de me bie puno na ya lock me nti torch me torch mu no na ba ko ha me nti me so emu no e de to me nche se de be ya akura ni su a manya light no na ma yi me no fo ama na akura nanom afa de me da sole ya ye da sum ene ya to ye punum na akura ni su me hwehwe nti wona me ti se abaya bi su se one na akoda wantua ne ka na ode ne yire ne ma ebe da ase ena me bie empono na me bisa sister mpacho aden na prosi atum empoma no na me bie ye ena me bisa sister mpacho aden ena o se sister ye bibi na ye bra na otifia na ye friend kwa abnesia ama no waye oba no endro kwa adwuma na oba na ye dan ya ewa maase he dan no so na ye ablosan na ewo form wode no oba no o fa me free krom na ode me be hye menti oto aduane nyina aba ya me nanim enu kura ebedi ye na owie no ana okachem so one me beda obema me 20 cedi ena meji tum no one me dai na o se ene ma one me nda ba akonka ho no ma me 70 cedi ena me so meti ase no one me dai owie yes kan ode bema me no wadwane on pese obetua me kan me dem ko bodua de na yere ne mbada asa me kan se mesrew se a wo hwa me a na yere no mi amini na akura esu ni de we awo kan a wo si wa be fo wa ma osikai ma asola no paimpo a medi kura no ade nyame medi me yam na betena asesa kwopem se se obi dumfo bi ando mmea ye abrewa bi amanya na afigya se ye friend Antevik ono na eboabo ame nti medidi a ade maame no na oboa me nti me ma asole kura no maame ne na me ko boa no no wo bia wa membia di nti wo de nya abotre na memfa asem ne nkoto maame anim ti kwansi na me hu se na danfo bi ba na oben se o se obata na cover wa himfa na me so me de me hu no na abaye no se wa one na akoda wantua ne ka no me ka chen se me sre no o mebie puno ne mame na ade achi na se ekuro na da me hu nti ode me tie oba no ekuro na wuntu do mie me na me mpia abonten kwansi na me hu se o kasa wo oba na me so papa ade na wo yesa nti metuwei me ye foma obi ama wo kura me nya wa amant wa force me ne me ada ni ina chire me de me nkasa o na wasanso asa me ho asa akofo oba afoforo adan de ba akono bone nko because no me wo ye no opese anytime bia wona me da me susu me hu kurokura nwu ye me nya ba ebusu me miensampo opese de bia wona me da na me se papa se de bia wona me da de ano ode me ntumi esa adan e kurokura wo me ho mte me te ya wonte papa me ntumi enya sa ade no nti no sa wo sole a ko ba bia wo benya wo bekwa kopo ba ni bi na me ntumi ano ya meden
ada opese hukum o de tobo enye nkyeremu me pese bi huwo nyina so a wugina ya odi jaye no enti na so me jaye no me ka che ne se ade we ya odi aye me wa abla me ma wo me da mogam no edi 1000 years ya meye ne bi na mmom no saade nam de beye no enema ede entemtete ebeba me no enti wo ye ne dai enti me so me tu kwan akwa aboso akoye galamse adwuma bi wo ho enti me so me wo ho no se me de adwuma na meye enti na akra ne yale enti me yeska na me de boss kasa na me fro ka che se se akra no o yale o ye dai nye nkyeremu akwa aboso no so ye dai no me anya hwere me sa ba ye enti me ba ye no ana wo ka che me se obi abebo amanye se me ne gas bi tu kwa no omo akope be ma bi ama me na me so da bi enye no kure nti wo de hwe me ana wo ne metie no nti ente sa ana wo ka de bia sa ana wo ka de bia sa ana wo ka ana me ba na bra bi wonam ka che se bla asem se ne be ma me ne try de wa ka che me nti adanse nti di machi na yenko na se yekoduru ho a ohun sasema me kan ente sa nti me beduru me ne bla ne beduru fie no ana wo ba no baby sam se ata na wadua ne wei wo ma me school wadua ne wei na me so adua na afen ma no awie nti ho wo na ye de ne ba ye no na adua ne ma me ata tie me die mebusa wo ena yima no wo wawo enche ena be ma na ba wo ho so opeso de ne ho kan wo de wo ho ama no ena be ma na fa wachi akofo ba foforo ena waka kire ne se wo saade we ya wo de ayemi me nso meyew bi na de me de be yew no eno na de ntem tete beba ena wo kwa aboso enti wo nso kwa aboso no wo koye ni bi wo ma wo bi ko hwew me boa obi ankore me sabe de abemu ne ba afijase kuro de ni abemu na me koye na me konya no wo ho no me de ne ba afijase ha ana me ka che ne se papa nya wo de ye me no tamaso nti nya wo hu ne sa pepepe na me so me de aye wo nti ne efiri na de ko no me ni wajai me tumi ne ntina biem titina oba bi na me ntina me ba bi you do me I do you sa na oye no enti wo ko fa ba ma firi akwa aboso e de ne ba afijase ho e de ne ba be kire kwabnasua ma cover say de wo ko fa oba ba ye no me nso ma ko fa ba ma ba yesa yiriyo enti se ye ya ye ka sei enye nkyiremu wo haw pa ene sei nti awo ha me hawa me woni se edua na ekoso no se wa bo odua se wa bo me dua se me wa ne pa dia se be ma obeba ma bla bom bia one mbe kwa akoda no ensuo nku be ma ne nku minka ho na wa kofa be ma ama na hu oye be ma ne den se esatam na be ma ne ba ye no ena oye se obeku be ma ne ti de bia no ne be ma no entokwa ena me ja bla ne kwan ma ne koye nti vitisa me ma bla ne koye no kura no ono koye no o ma ha biem ata ope mema dabi se me ne ti nyina no ata oba bi ye wo de pa ope mema me pa cho me de me mpa mema me ne ti nyina no kura nyame ani ma mfa na chi da kopim sa ade ode ye me no because me hu se me bra me hu na o ye me sa no eye me kra ya na ma me ye ni bie ti se di o medane udua na odane udua a one ne betena me pa cho no kura nyame ani me de kwa ode ma fa so ne me ntumi bie okay ai Tony was say asembe bada bi o Francis Ajay o si ata adio nana krobia Yakubu isanu abedwafo wate o mamu nkwatenten Francis Ajay ya da sefa wate ya da se o kejetia Franat Plus Enterprise ena mo hweye arofo me kwa homane so na mene kwabresiama cover ena eko kasa cover maha hello maha cover pacho ha oho te sai na me adom pacho me hu yi okay ya da nyame ase ya fra me na krobia na ababa wa bi a ya fra no akuata wo manim ha unim akuata hello Matozi Mesi unim awura bi a fra na akuata
Number the for the Kaba. I'm an Wakasa, but you need for number for a baby. Number for Frona, San baby. A queer tie or the cover. Oh, a quick eye of Master Gafra, I'm Diano, play a mail I'm a Maconaga and King in Pin. Now, so what I see from our quite and a cool about crew. It's not getting any say, Sabi, on a car, or Kenyan can below while I'm quite a list saying come any better. Okay. A queer task say, Usuma be a now womunti or new jai. Now, when you were jaya. Chonhua on chonho, the edikai, who say only bema bia namoa, a danen tokwa, say ye ka say, what bonidia, say nya won or bewarewa, bema bi or bewari ni biano, idrianin kuno, eno ye bako, ne ba wa brene hua, shakode ya kongwa. Edi atoto akode ho nioma wa akode wa be kase ho ne koda de chia ne beba eno ano no na kwa akoma awofa se ye kase wo pa akoda na enu nsu onya no ensem mienu eno ode aba yanim ha adan die na asie nti a abasa onya dai they say kasa na be kwesi ma but what say die na odi nkan te o te die ba ko na man a friend different number bi me say dia maka ni se ye ya kire no o te dia he ana wanti ni nyina man te shi di na so sa bi piti mame se dia o te hello me te nkan kasa wa ba akua ta adua se e ma ne mfa ba ma bia biu na se wono anware wa ense so wo ware ba ma fufuro bia. Oh, there be entisa. Net to say. Oh, say. Entisa. Net to say. You know, Father, Uti, and come on in media. Obey the car frame, mamma, in the home. I didn't pachu. Bema, tear me. A quiata woman, you radio so. I will Otecfm ha. Enti ya frau. O demu live e wo Otecfm ha wono wa be kire ni die mu dia kire yen die odi nka afra wo fam ne de wadama production fo nkoma wono di nka ni udi ye no afei na abeduru yanim wo afidie yi so a ye busa wo se asem no akua ta ka kire yen wo afidie yi so no eye no kore be ma wabodua sese akua ta anware wa ense so wo ware be ma bia e wo ni wiase wabose adua na me pa chow Daddy, Mujafra Mini could be. No, Anna, Sabekafra, Naman Nai. Now, I say, walk Liverpool crew. I'm coordinating a bar, no, I do not appear in Liverpool crew, no, compared to my day of Haba, 90s Canada social. Now I quiet and one the number gear to ye. And the year when I was so walk on, after them, the thing is, say, I saw a train for last hour after the end of the day. Many banner was on, no, the Bama Nakasan, no, and Mr. Channel was Abu so on. Saga and Sina say one no not a Kelly Street or diamond in them. Our diamond in them. And the coming in Yai. Hello. And our bony dear. But and our bony dear. Come on, Nick, with the money, but come on, the Bama Nibijam mention with Dimi Matamu who sent me a Quasia Beneman. I'm sorry, also that might be a Quasia or another Machidia. And now the board, no. It's you know, as the declare said, Bama no about no, then Bachelor and couple, nothing with Afra. And I'm also my boss and I'm going to somebody with Afra. And I'm doing like a twop, say, could I go and me to cry on a damn demono. Also, with Afra. Oni wunia nso adi mojafra. Life at 3. And why? And I'm to the business and I'm Tobo, oni na di mojafra sese, oni wunia di mojafra sese. And we have done with you, no, when you about with now with you. Busam, what the marker? Wona me busao. Oni na di mojafra sese. So o matwitwa o mo hodi o mo moja akeka, o mo moja na sese. I am a phone time, say, only now, what do you need? When I'm your penny. And also, no one make them the one of the you call that a pabusu, or could be a pabusu, and also could be in dream, or then acquire the or similar to you. As I told me, and I was about, I'll mean like all there, 24, 25.
22 years kokra onu me no no so di sa di udi ana ala ma gbu kuma ide na tisi ye ana o kan ye ana fele na ho akire no ide no mistake bema enti ensuo dodo se na ade ball ga ni dua ensuo dodo na de ball me se me sa na so no se da de me sa no se me se o friends yo miensa na ade ball no na won so se ye say 3 okay eba na won na wo na akwala ne we akwala de se beginning no me se wo banko ada na waje na free ma me nsem de ne ko banko de se ma na kasa na se beginning no se ka se ani bia no me bi de na wo ni wo se wo no se de bi de e bi tu ni no ba no se bi se o de akwala ba e na se no se free na se na wa na free du o ko free ko na free du ri sabri mo ni ka fada sabi ane bia ne bi na wo ni ma sa wo de petisa ya ni bi e no sabi na fu papa da ana nye akwala na wo no de ba o de ba na ko ya ni batani na bi ba ma na ka sa mo ngo e no sabi ka fra ni se me ni se da bi ku ni chate so zana ke dia ni mo ni akana ma de dia akana mo mo se de ji ti se ni ko se na de ni na si wo te ba ya obetu akwasha akwa de dia wo to bi na wo de komano find out ba fa na fa ne ma no on fa de ma no de ti ameka sa ne se ni mo fa ne se akwa na ono ko ba le nche no kura tu de me se no no o di mi ne se no ani wani o de la ko galam se na so ono mo ba tena bi asi ya onu bo so tu no onu na ma o ga ne bela no ko bia ta akwa no o hefa na mo de akwa ko fa ni bia ko ko ni so o hefa kwabna siama akwada ya waje na free akuata ahoyi one ne ba no o won fie sei o de ke busa me se ya se no wonya 4 years na sana de ka se akwada nya 4 years na wo waje na wo papa wo ne na antena waje na free ma me nso nchen ada na ne ya wo de ne komu obi sa wo ne ne ntena de ada na ade ne komu obi jona mi nya esi da dia me na akwa na tena me ba ha be ni ya me ko o ya da ya na uko me say me nya akwa na ti da dia me wo no ba mi nya juma ala me ba ha se ni ma ba juma na da yi ala ko juma dia na ba na ti enti botaye ben pa enti na akwada mfie nan akwada ketekete na ukwaji ni free ne maame ho se wo da ne betena adai me say die pa na asi wo botaye pa de se enti akwada ketwa mfie ndan na wo be ma e na wo kwete na free maame ne nchen se wo ne betena e die na asi so anto le ta se ni bia ha me na so ni sale se le ti akwa na yin aha eno na me busa wo no sa wo na oni mu mfie a wo kwete no enti wo wote no die enti na akwada ketekete na wo kwete na free maame nchen sa adai le tacho ni bu ni se oba no se be ka fra oba pa o blefo pa ni bi ni bi bu ni du bani pa ba bi dipsa an komo okay efia ada no ye be hwe wanim ate je ka kire no efia ada no ye be hwe nanim krachi se ne o ka sei ensam ho tiefo edi o eden ewra wo kotena sa afijase adansu eja ho no emema dodo sai na afa wa wura yinim me pacho asamo wo ka no asam na me busa onye de wo ka me se wo kokotena adansu eja afijase adansu eja ho no emema dodo sai na afa wa ba ma na onim mema no nyameka so wo akwa aboso dodo sai me pacho mienu me ni jaye nipa mienu ana ma form onka se onini jaye yi wo so wo te wo no onu ani nua kura me pacho asema me kan se akura no wo ka se ye ni nua no enye ni nua da e wo nyame anim esansa akura me wo ne number me ni credit on me phone so nka me frɛ no em wati asem na akura ni nua ne we he enye ni nua ni akura no boy ni wa fija se enye ni nua no na wo ye de hu se enye ni nua me pacho me be kyerem kakra boy no wo de wo nkyerem wo de me oh me pacho enye tin me se da bi
ni nkyire mu no mempe me se boy ni se ono na ti efira figyaase ho wo ye mfantini ono na efira figyaase wo se eye ni nua nti wo ye de na hu se enye ni nua ana me se enye ni nua no kire se boy no wo fi wo boy ne ye de boy ne ye oyukwo mo so mo oyukwo abusia wo fi ayi ye kan se ekuro wei bome ana boy no nso so one ne maame mo fi pachi papa omu ya abusia eye ti se omu ina na betan bro no so na omu ahu omu ho ache ana maame ne papa no afọ omu ti se enuanom enye ni nuane boy no enti sa boy na fa o enti sa boy no ena boy baby o boy na oka no se di asuni na oka no ona me ni jaya boy ni jaya me ko fa na ema ono no ye kan se ewiase no eno na wo boy ni dua enti wo boy ni dua no ena me ye den me jai na mbebe fa dia wo si enye ni nua no ono nso si enye ni nua no oni na di mojafra papa asem mi ni akora ni ndi mojafra sesi asem wo ye omo ka no te se mi hu adekodi a brone sofo ejafri mu ho asiama no oni na di mojafra papa mi ni ndi mojafra sesi asem no ko ba bi osem ni na di mojafra papa wo de tie mi asem no se ye mojafra wo be hu asem ni na ne se mensa bebu ye ena mede ko ai papa bi ho na ofrem se memna na membeje aduro nkyire mensa no ena papa ne kire ma ade se ebo anadu 12 a memfa nkonso bi wo ho na menkoya ade no na se mekoya esan se case na aba na ya bu agu miso no asem ne ntisa esan se menu obi nti na abu case na agu miso nti no asem no etu betwa ena meka cho se kokko jame ena wukọ jame na mekoya na nipa ne kire me wukodu nsuo mu ho no ena wo ka se woni ma de kudie nti a wukọfọ ọba wo ma mpene so na ho no ọba ne ntena ena meka jan se na wukọfọ ọba no mpene so ho no ma ntena wo ma me no no so wo de ne ho no so wo mpene na ho ọba ntena nti me de ti ayete no wo ma mpene so nti me de me ne obejai nti se saade a me no me ko me kurom a me no ni asembia empre na me no obetwe ene ye jaye ana wo se wo maame nipa bia loto awale aso wo so maame na oye ntise wo maame na oye wo dia wo de ne mabosom ne se so na to awale so dia omo no akobo ne maame dua wo nsuo ni wo nsuo e ma asem wo ye oka no enya o maame e wo brone no so papa no kra yame anim sam ka se me nya blante edi mojafra na me twanto wo yame anim sa blante ye ho se kwan ode me be efa so wo kuro no so ade yame nko a na bedi ma asama ma me awura tie me maame ntuufo bi opa fa opa bemfa wadi mfie say wadi say mewura ata papa me 29 oti hwei unsa ma wadwene mu mia ya kaso obi adwene mu amia wote ase mia wadwene mu se wa mia mu a ata meka bibia enioma wa ankasa ebesisi a na ebetoto do wompe mia wadwene mu wate miam tire de wo kan baabi efri ni baabi e ba no papa me ne nya hwe mate wase o mate wase nye mojafra ho asem ne yeka o enye tie me awura tie me nye mojafra ho asem ne yeka o krache no one nnete se mojai anamu nyae de mo amum yenu ana munim ono se one unyae eno akofa ni nua we eno akofa obi afri di aso awe ya de empesam ka kire oni se awura be stable tena fa ko papa na se ade o ke me nyae bro no so me wa dansefo e wa asam we hu boy no wase waye na adu se no wo se me kire amanfo wo kuro no so me tu ya se mo ka ba ku kura ni hu a ewo muo se ono ni ka se eden ya me ni de me ni wa jai na makọ han me dan yo e ma wo nsusu wutu wo ba bi e ba ne se na eden ya wo me ne wudem wahu sesi o kan se mo se me ni na di mojafra papa me ni mojafra boy ya wo kan me ni mojafra ana ni wo di aso ya wo kan me wane number me ni credit nka papa nka my friend watiefu anim e mo ma ta asama boy ni be ka me ni mojafra boy na cross ni o ma bebre e de tuma bla boss se de be ya cheso o se me onu mo di ka chem se o be se me se de be ya me no me ya sa me bai me ni ahotoda nti asema o kan papa entisa mate me da se ma bedwa fo bebem krache no jataba ahye ne se ifiada
yehia no ofia ha sɛbe uni ho kwan sɛ wo ne ɔbaa teɛ ɛna ɔse wɔ ne wagyae na bɛbɔ ne dua ɔso nsuo sɛ na ɔde bɔ dua nsuo ne papa nsuo ne dɔɔso onkae nsuo ne different otumi frɛ kumawu inspector otumi frɛ yɛmo se nsuo bi da sɛ me kura menim ne din ɔmo se nsuo bi da kurom asɛ menim de we a yɛfrɛ nsuo no wafrɛ nsuo akodu a nsuo different nsuo bɛte din biala obi bɛka sɛ nsuo ne yɛ bia na wɔ so ɔde bɔ medua nti adua na ɛnyɛ baako pɛ kurom wɔfo bia nim kwan a bɔyɛ ne de me fa so okay enti wahyɛ no sɛ efiada yehia no wo fia ha ɔbɛ bɛboa no wama enim de ɛbɛyɔ na sɛbi ɔba a ɔpɛ mɛma koraa na so ɔse wagya wa anya ɔho na nka atɔwo ade nti na ɛne ɔsɔre a wɔburu ne nua baba ya me wo nkasa yɛ mu ne sɛne metie wo nti ɛna me tu saafo do woyɛ me nua kuma woyɛ ketekete sɛbe miam adwene no miam kakra ko se ye ya ye ka sei unyini nkɔ wachi o kɔ wadim enye owura ne kra de ho se wabobuchi ye ka so oba bobuchi a oba wo ne mema miensa different wabɔ obi nso tumi obi fa mema miensa ene ne wo na ebia ofa wan bema ni wi ofa 2 bema ni wi ofa 3 bema ni wi a sa ba de ye nwa no saaba no ye nwa no enka no obi ye saa anatu obi saa ye wani a ya ne ye de hwɛ saa nipa no enti saa na teɛ sɛ obefa baako mienu miensa na ne nyina bi a yawo mu bia anwa wa hwɛ ye nipa wɔ ani a wɔde bɛhwɛ wo ebi ato enti sesei no ɛsɛ wo mia dwene mu tena wo ho so me de mu ano me nka sɛ yi ano ma mi mfa mafutuo kura ma mi mfa ma de ma fa mafutuo awura keep quiet o papa nya wo hwe keep quiet tie me o papa nya wo hwe keep quiet o papa nya wo hwe misi mia wadwene nimu awia ifeto homeopathic clinic for nyankopon hira mo nyam kese oba ahenema kokobea odum ba Jomas company no 18 mu junction ne so ube hu yan onum na di mfidi pa free India